mpanyimfo se woni mabo ane kese atie ne din na saa Komfo obetena Asante memu ya nwanwadwuma bebre onam ne tumi ne na nwanwadwuma so kyekira Asanteman na ebra na opa ahinkuru no yi ahimfumie no ana ewo se mu baako ne bedi Asanteman so na wonkura no odi so hene no odua nua bi ohono ma baako fifiri ye ma baako nso wuye na de wuye no ofre honum Kumawu na de nya nkwa no nso ofre honum Kumnase ene Kumase yensua de wuye no ho abakosem mekire Kumawu Afiapem ahanu mu honom no mekire 1500 no mo kyekira hini kese bi a yefra wona kwamu sabre ni mu ana mo kyekiri krobi nso a yefra na pem so anase Kumawu na nananom aduanafo Africa nkankyikiri eba no amo bepie oman bi a yefra won Wagadu ene Ghana na bebi omotena ye no eni ene asuminya omo ye aduanafo a yefra won aduana atweafo omo nyina ye maame baako asefo na omo ne doma ahinkuro Kumawu eni asuminya omo onom na aduana abusuaku foforo beka won ho sa aduanafo ye omo nchifri Sudan na bra omo hwehwe mu no omo ye aduanafo de na nso no omo ne omo bo abra efrise na ona krabo eye jata eni aponchenani a odansuo na won de no nso ye knaman a ejatu ana no eno nti otu ondi se aduana abrafo sa abusuaku ne kotena akwam na bra omo kono hina na odi won anim no ne afra no otomfo agen kokobo ono na de omo kopie mu akwam na aduana atwafo yi wa asuminya no aduana afo omo ye domafo ne kotoa omo na omo koto omo Himan ene Central Region ehone akwamu no na omo onom na akonya toya domafo ne omo preye na omo amfa omo ema omo tu omo nante mu no ombepie mu onyano ase ene wonsawam omo free honom no ombepie mu obo omo to awa akwantu ne so abekekere sentreso ene wo Kumase sabre num no na akwamu abeya ahini kase yie pa na abakosem kire se domafo ne tufiri asuminya no omo de omo kwa akwamufo ne ho na Kumawufo ne nso tufiri asuminya no omo kopie mu adanse bia bia ofre honom ahensan omo onom no nananom awekofo a wonkro ani dwabeni kokofo no nso beka won ho eno nti Kumawufo ne se tufiri se wo ba won achi na omo ba no ombepie mu Odumasi eho na omo besoye ansa na omo bepie mu ene Kumase sabre num no ne yemfre ne Kumase ene Kumawufo no nso ne yemfre omo Kumawu abakosem ne konanim na mekyerechire na Kumase no ombepie mu bia bia yefre honom abra omo fri honom no omo kotena panim ase omo de omo ni hwe atifi mantemu nante ya kopie krobia yefra honum tikrom na sa tikromfo omo nchifri asuminya omo to omo nante ne so akohu bia na meponko na etwa ho ahia na omo te se honum no nknaman airport na omo ka se nknaman na omo ne omo na mo honhu mu no omo na epo wo honum no enu nti sa mepoi omo to din sa atwea mepo omo nante mepoi mu akopie bia ochichiri kro ne ma ne beye kese na sa kro yi ne Kumawu na omo duru honum no anam so omo kotena abranti no sa abrafo yi bi ka won ho ba honum na omo kotena penimase ne nso penimase fo ni bi kan won ho bae na aduanafo ni bi frija achebeto omo otikrom ebinom so kan won ho bae enu nti aduanafo ikoya ahodo miensa ewo Kumawu kroni enu nti uko Kumawu a yewo aduana abrafo wo honum na wo aduana nyankompa sekire nso wo honum ansa no anya aduana atweafo omo ne di Kumawu akonwa no na omo duru Kumawu no enam se no omo dooso nti no omo kyekire kroni ahodo miensa baako ne betena se nyankyere ne ase ene Odumasi na won hina odi won anim sabre ne yefre na dofro wahye otimika won nyina bo mu kyekire kroni ma kroni beye kese efrisa sabre ne na akwamu agina aya ahini kese adanse ayi kru kese de nkyade na ye oman kese a na omudi aman ahodo bebre so enu nti omutimi kyekire Kumawu ma ne beye kru kese se aman ahodo no mbi na nam se na omodoso a omobra apem nti no omofre sa kru no apem so enu nti Kumawu kru no ni di Ankase ne apem so enu nti Kumawu ahye wahene bia ase ekan kroni bia omansum de nkyira ne ho na Kumawu hina otoso nsia breso na ntokwa hya asema a omokonye na adoforo wahye free honom no na nakwadwotwe ne bedi na ade ofree honom no na nakwadwo obiri yebo a ne bedi na ade na saa ohini ne babema na bewo obiri yebo a na oye kwa man hina ansa na ose tutu eba na ohini free hoi na nakofia kwatia ne bedi na ade na chinu na nakwadwo fekai ne bedi na ade saa brenum na ohini ni hwafo ni nya ntokwa man hwafo ni di Kumawufo ni sunkuni na saa hwafo ene omni ayibefo no na hwafo ne hene ne afre na atara
Biafra na ɔhene kowu wɔ beae bi a ne yɛfrɛ hɔnom Agyade ne nkukuo n'akyi no ɔmo ba wɔ m'akyi saa bere no na agogofoɔ na abɛsoe wɔ ma ene ɔmo te baabi a yɛfrɛ hɔ agogo no ɛno nti ɛbrɛ Kumawufoɔ no yɛ wɔn adwene sɛ obetua saa nkurɔfoɔ no so ka no agogofoɔ no kɔka wɔn ho nsuta bɛka wɔn ho sɛkyerɛ pepɔ sofoɔ no na yɛ Kumawu hene ba ɛno nti ɔno nso bɛboa wɔn mo na pepɔ so hene kɔka kyerɛ ne nua Atebubu sɛ sei ne sei na esie ɛno nti ohia ne mo a ɛno nti Atebubu nso bɛboa wɔn mo saa bere no nso Kwamanfoɔ bɛka wɔn ho na saa bere no Kwamanfoɔ no na ɔmo te beae a yɛfrɛ hɔnom nsuta Sumina Kɛse ene nsuta Atonsu na Kumawu hene a odi wɔ sa n'anim no ne yɛfrɛ no Kwabena Kodua ɔno ne ne yɛfrɛ no Tweneboa Kodua no